Ahemfo nwoma ɛtɔ so mmienu ti baako. Ɔhene Ahasia adebisa. Ɔhene Ahab wu akyi, Moab man te wɔn ho firi Israel ho, nyaa n'ahofadie. Ɛda bi, Israel hene foforɔ Ahasia firi n'abansoro dan a ɛwɔ Samaria ahemfie mpoma mu te hwee fam, na ɔpira yie. Enti ɔsomaa abɔfoɔ kɔɔ Baal-Sebub, Ekron nyame nkyɛn abisa. Obisaa sɛ obɛnya ahoɔden anaa. Na Awurade bɔfoɔ ka kyerɛɛ Tisbi ne Elia sɛ, kɔ na kɔhyia Samaria hene abɔfoɔ no, na bisa wɔn sɛ, adɛn nti na morekɔ Baal-Sebub, Ekron nyame nkyɛn abisa? Sɛ ɔhene bɛnya ahoɔden anaa? Onyankopɔn nni Israel anaa? Seesei, sɛdeɛ Awurade sie ni, worensɔre mfiri mpa so a woda soɔ no so da. Na deɛ ɛbɛyɛ biara wobɛwu. Na Elia kɔkaa nkra no. Ɛberɛ a abɔfoɔ no sane baa ɔhene nkyɛn no, obisaa wɔn sɛ, adɛn nti na moaba ntɛm saa? Wɔbuaa sɛ, ɔbarima bi bɛhyiaa yɛn, ka kyerɛ yɛn sɛ yɛnsane nkɔ ɔhene nkyɛn, na nkra a ɔde firi Awurade nkyɛn a ɔde kaa ho ne sɛ, adɛn nti na morekɔ Baal-Sebub, Ekron nyame nkyɛn abisa sɛ ɔhene no ho bɛtɔ no anaa? Onyankopɔn ni Israel anaa? Esiane sɛ wayɛ saa enti, worensɔre mfiri mpa a woda soɔ no so da. Na deɛ ɛbɛyɛ biara wobɛwu. Ɔhene no bisaa sɛ, na saa ɔbarima no yɛ hwan? Na ɔte sɛn? Wɔbuaa sɛ, na ne ho wɔ nwi a ɔbɔ aboa nwoma abɔsoɔ. Ɔhene no tiam sɛ, ɛyɛ Tisbi ne Elia. Ɔsoma asraafoɔ so safohene ne asraafoɔ 20 sɛ wɔnkɔkye no. Wɔhunu sɛ ɔte bepɔ bi atifi. Ɔsafohene no ka kyerɛ no sɛ, Onyankopɔn nipa, ɔhene asoma yɛn sɛ yɛmmɛfa wo mmra. Na Elia buaa ɔsahene no sɛ meyɛ Onyankopɔn nipa deɛ a, ɛneɛ ma ogya mfiri ɔsoro mmra mmɛhyɛ wo ne wo mmarima 20 no. Na ogya firi ɔsoro bɛkunkum wɔn nyinaa. Enti ɔhene no san somaa ɔsafohene foforɔ a asraafoɔ 20 ɛka ne ho. Ɔsafohene no ka kyerɛ no sɛ, Onyankopɔn nipa, ɔhene sɛ bra sesiara. Elia buaa sɛ me Nyankopɔn nipa deɛ a, ɛneɛ ma ogya mfiri soro mmɛhyɛ wo ne wo mmarima 20 no. Na bio, ogya firi ɔsoro bɛkunkum wɔn nyinaa. Bio, ɔhene no somaa asafohene bi ne asraafoɔ 20. Saa ɛberɛ yi deɛ, ɔsafohene no kɔbuu Elia nkotodwe. Ɔhyerɛ no sɛ, Ao, Onyankopɔn nipa, mesrɛ wo, fa me ne saa asomfoɔ 20 yi nkwa ɛkyɛ yɛn. Hwɛ sɛdeɛ ogya firi ɔsoro abɛhye ekuo mmienu a wɔdi ɛkan no. Nanso seesei mesrɛ sɛ, fa me nkwa ɛkyɛ me. Na Awurade bɔfoɔ ka kyerɛɛ Elia sɛ, nsuro, mo ne no nkɔ. Na Elia sɔre kɔɔ ɔhene no nkyɛn. Na Elia ka kyerɛɛ ɔhene no sɛ, sɛdeɛ Awurade sie ni, adɛn nti na wosomaa abɔfoɔ kɔɔ Baal-Sebub, Ekron nyame nkyɛn abisa sɛ ɔhene bɛnya ahoɔden anaa? Onyankopɔn nni Israel anaa? Esiane sɛ wayɛ saa enti, worensɔre mfiri mpa a woda soɔ no so da. Na deɛ ɛbɛyɛ biara wobɛwu. Na Ahasia wui sɛdeɛ Awurade nam Elia so hyɛeɛ no. Esiane sɛ na Ahasia nni ɔbabarima a ɔbɛdi n'adeɛ nti, ne nuabarima Yoram na ɔdii n'adeɛ sɛ ɔhene. Saa asɛm yi sii Yehoshaphat a na ɔyɛ Yudahene babarima Yehoram adedie mfeɛ 2 mu. Nsɛm a ɛsisi wɔ Ahasia ahennie mu no nkaeɛ no, wɔatwerɛ egu Israel ahemfo abakɔsɛm nwoma no mu. Ahemfo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 2. Ɛberɛ a Awurade pɛɛ sɛ ɔnam ahum so fa Elia kɔ ɔsoro no, na Elia ne Elisa nam Gilgal ɛkwan so. Na Elia ka kyerɛ Elisa sɛ, tena ha na Awurade aka kyerɛ me sɛ menkɔ Betel. Na Elisa boaa sɛ, mmerɛ dodoɔ a Awurade te ase na wo nso wote ase no, merennya wo da. Enti wɔnante kɔɔ Betel. Adiyifoɔ ko a wɔfiri Betel no baa Elisa nkyɛn bɛbisaa no sɛ, na wonim sɛ Awurade rebɛfa wo wura ɛfiri wo nkyɛn ɛnnɛ? Elisa boaa sɛ, aane menim, nanso monka nkyerɛ obiara. Na Elia ka kyerɛ Elisa sɛ, tena ha na Awurade aka kyerɛ me sɛ menkɔ Yeriko. Nanso Elisa boaa bio sɛ, mmerɛ dodoɔ a Awurade te ase na wo nso wote ase yi, merennya wo da. Enti wɔnante kɔɔ Yeriko. Na adiyifoɔ ko a wɔfiri Yeriko baa Elisa nkyɛn bɛbisaa no sɛ, na wonim sɛ Awurade rebɛfa wo wura ɛfiri wo nkyɛn ɛnnɛ anaa? Ɔbuaa bio sɛ, ɛyɛ nokorɛ turodoo, menim, nanso monka nkyerɛ obiara. Na Elia ka kyerɛ Elisa sɛ, tena ha na Awurade aka kyerɛ me sɛ menkɔ Asubɔten Yordan ho. Nanso Elisa buaa bio sɛ, mmerɛ dodoɔ a Awurade te ase na wo nso wote ase yi, merennya wo. Enti wɔtoaa so kɔeɛ. Mmarima 20 firi adiyifoɔ kuo no mu nso kɔeɛ, kɔgyinaa akyirikyiri baabi. Hwɛ sɛ Elia ne Elisa gyina Asubɔnten Yordan ho hɔ. Na Elia bobɔɔ n'atadeɛ de bɔɔ nsuo no ani,
nsuo no mu kyɛɛ mmienu ma wɔfa asase kɛse so twaeɛ. Wɔbaa asuo no fa no, Elia busaa Elisa sɛ, ɛdeɛn na menyɛ ma wo ansa na wɔhwim me akɔ? Na Elisa buaa sɛ, mesrɛ wo, ma menya wo honhom tumi ho mmɔho. Elia kaa sɛ, wobusa adeɛ a ne yɛ ɛyɛ den, na sɛ wohunu sɛ wɔrefa me ɛfiri wo nkyɛn a, wo nsa bɛka wɔ bisadeɛ no, na sɛ amma saa deɛ a, wo nsa renka. Wɔnam na wɔredi nkɔmmɔ no, prɛko pɛ, ogya nteaseɛnam baeɛ a ogya apɔnkɔ retwe. Ɛfaa wɔn ntam ma wɔn ntam teteeɛ, na ahum bi fa Elia de no kɔɔ ɔsoro. Elisa hunui, tie mu sɛ, m'agya, Israel nteaseɛnam ne nteaseɛnamkafo. Na wɔyeraeɛ no, Elisa suanee n'atadeɛ mu mmienu. Na Elisa faa Elia atadeɛ ngugusoɔ a ɛfiri ne ho guiɛ no, na ɔsane kɔ Asubɔnten Yordan konkɔn so. Ɔde atadeɛ ngugusoɔ no bɔɔ nsuo no ani tie mu sɛ, Awurade, Elia Nyankopɔn wɔ he? Ɛhɔ ara nsuo no mu pae mmienu ma Elisa faa mu. Ɛberɛ a adiyifoɔ ko a wɔwɔ Yeriko hunuu asɛm a ɛsie no, wɔtie mu sɛ, Elisa abɛdi Elia adeɛ, na wɔkɔhyia no kotoo no. Wɔkaa sɛ, owura ka biribi na yɛn mu ahoɔdenfoɔ 20 bɛkyini ɛserɛ so ahwehwɛ wo wura. Ebia na Awurade honhom agyaa no asi bepɔ bi so anaa bɔnhwa bi mu. Elisa kaa sɛ, daabi, monsoma wɔn. Nanso wɔkɔ so haa no ara kɔsii sɛ ɔhunu deɛ ɔnyɛ ne ho. Enti akyire no ɔkaa sɛ, ɛyɛ, monsoma wɔn. Enti mmarima 20 de nnansa kyinkyinii hwehwɛeɛ, nanso wɔanhunu Elia. Ɛberɛ a wɔsane wɔ akyi no, na Elisa da so wɔ Yeriko. Obisaa wɔn sɛ, manka ankyerɛ mo sɛ, monkɔ. Afei, Yeriko mpanimfoɔ kɔsraa Elisa. Wɔka kyerɛ no sɛ, ɔdɛɛfoɔ, yɛwɔ dadwene bi. Saa kuro yi dabrɛ ne nneɛma a atwa ho ahyia yɛ fɛ, sɛdeɛ wohunu no. Nanso, nsuo no nyɛ, na asase no nso mma nnɔbaeɛ. Elisa kaa sɛ, momma me nsukoradeɛ foforɔ a wɔde nkyene agu mu. Na wɔde baeɛ. Afei, ɔkɔ nsuo no a kurom hɔfoɔ no sa nom no mu. Wɔtoo nkyene no gu mu, na ɔkaa sɛ, yei ne deɛ Awurade seɛ, ma yɛ nsuo yi yie, ɛremma owuo na asase no bɛma ne nnɔbaeɛ. Ampa ara, ɛfiri saa ɛberɛ no, nsuo no ayɛ nsu pa sɛdeɛ Elisa kaeɛ no. Elisa firi Yeriko kɔɔ Betel. Ɔrekɔ no, mmarima bi a wɔfiri kuro no mu dii ne ho fɛ srɛɛ no sɛ, tipa, foro kɔe, tipa, foro kɔe. Elisa danee ne ho hwɛɛ wɔn na ɔde Awurade din domee wɔn. Na sisire mmienu pue firi wiram bɛkunkum wɔn mu 42. Elisa firi hɔ no, ɔkɔɔ bepɔ Karmel so na ɔfiri hɔ kɔɔ Samaria. Ahemfo nwoma a ɛtɔ so 2 Ehab babarima Yoram na ɔdii ɔhene wɔ Israel ɛberɛ a na Yudahene Yehosafat ɛdi adeɛ mfeɛ 18 wɔ Yuda no. Ɔdi adeɛ wɔ Samaria mfeɛ 12. Ɔyɛ Awurade ani so bɔne, nanso na n'amumuyɛ no ɛnte sɛ n'agya ne ne maame deɛ no. Ɔsɛee Baal dum kronkron a n'agya siiɛ no, nanso ɔtoaa n'ahonisom so, sɛdeɛ Nebat babarima Yeroboam dii Israelfoɔ anim ma wɔyɛɛ no. Na Moabhene Mesa ne ne nkurɔfoɔ nyɛɛ nnwan, na wɔtuaa apeatoɔ a ɛyɛ nnwan ma ɔpeha ne nnwanyini ɔpeha ho nwi maa Israelhene afe biara. Nanso Ahab awuo akyi no, Moabhene sɔre tiaa Israelhene. Enti ɔhene Yoram firi Samaria boaboaa Israel akodɔm ano. Ɛkwan so no, ɔto nkra yi kɔmaa Yudahene Yehosafat sɛ, Moabhene asɔre atia me. Wobɛboa me na me ne no akɔ ɔko anaa? Na Yehosafat buaa sɛ, adɛn nti na meremmoa wo? Wo ne me yɛ anuanom, na m'akodɔm yɛ wo dea, na wotumi di wɔn anim. Mpo, m'apɔnkɔ da wo da. Na Yehosafat bisaa sɛ, ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so akɔ? Yoram buaa sɛ, yɛbɛtoa wɔn afiri Edom ɛserɛ so. Edomhene ne n'akodɔm kɔkaa wɔn ho, na asraadɔm 3 no de nnanso ntwawo kwan a ɛfa ɛserɛ no so. Nanso na nsuo nni hɔ ma mmarima no anaa wɔn mmoa. Israelhene tiam bisaa sɛ, yɛnyɛ yɛn ho ɛdeɛn? Awurade de yɛn baasa aba ha sɛ Moabhene nni yɛn so. Nanso Yudahene Yehosafat bisaa sɛ, enti Awurade odiyifoɔ biara nka yɛn ho wɔ ha? Sɛ wɔn mu bi wɔ ha a, yɛbɛtumi abisa Awurade deɛ yɛnyɛ. Ɔhene Yoram mpanimfoɔ no mu baako kaa sɛ, Safat babarima Elisa wɔ hɔ, na ɔyɛ Elia ɔboafoɔ. Enti Yehosafat kaa sɛ, ɛneɛ Awurade bɛtumi akasa afa ne so. Na Israelhene, Yudahene ne Edomhene kɔ Elisa nkyɛn abisa. Elisa ka kyerɛɛ Israelhene sɛ, wo ho nhia me, kɔ w'agya ne wo maame adiyifoɔ abosonsomfoɔ no nkyɛn. Nanso ɔhene Yoram kaa sɛ, daabi,
Na ɛyɛ Awurade na ɔfrɛ yɛn ahemfo baasa yi baa ha sɛ Moabhene nsɛe yɛn. Na Elisa buaa sɛ, mmerɛ dodoɔ a Awurade Otumfoɔ a mesom no ate ase yi, sɛ ɛnyɛ Yudahene Yehosafat a mebu no a, anka merenha me ho wɔ mo ho. Afei, ma obi a obɛtumi abɔ sankuo mmra. Ɛberɛ a wɔrebɔ sankuo no, Awurade tumi baa Elisa so ma ɔkaa sɛ, sɛdeɛ Awurade sie ni, saa bɔnhwa a emu nsuo awe yi, wɔde nsuo bɛhyɛ no ma. Worenhunu mframa anaa osuo sɛdeɛ Awurade ka no, nanso saa bɔnhwa yi, wɔbɛhyɛ no nsuo ma. Mobɛnya bi ama mo ho, ma nantwie ne mmoa a aka no. Na yei yɛ ade kumaa bi ma Awurade. Wɔbɛma mo di Moab akodɔm so nkonim. Mobɛdi wɔn kuropɔn papa so nkonim, mpo nkuropɔn a wɔabɔ ho ban no. Mobɛtwitwa wɔn nnua nyinaa agu. Mobɛsisi wɔn nsuo aniwa, na mode aboɔ asɛe wɔn nsase pa. Na adeɛ kyeeɛ, ɛduru ɛberɛ a wɔbɔ anɔpafɔdeɛ no, nsuo pue prɛko pɛ, na ɛtene firi Edom. Na ankyɛre biara na nsuo abu baabiara. Ɛberɛ a Moabfoɔ tee sɛ akodɔm mmiɛnsa reba wɔn so no, wɔn nso boaboa mmarima a wɔbɛtumi ako, mmɔfra ne mpanin ano, de wɔn sisii wɔn ahyeɛ so. Na adeɛ kyeeɛ a wɔsɔreeɛ no, na owia no abɔ wɔ osuo no so ama ani abere sɛ mogya. Moabfoɔ no tieem sɛ, ɛyɛ mogya. Akodɔm mmiɛnsa no atwa wɔn ho ako, akunkum wɔn ho. Momma yɛnkɔfa asadeɛ no. Ɛberɛ a wɔduruu Israelfoɔ nhyiraban mu no, Israelfoɔ akodɔm gyee bum kɔtoaa Moabfoɔ ma wɔdwaneeɛ. Israelfoɔ akodɔm no taa wɔn kɔduruu Moab asase so. Wɔgu Moabfoɔ no so nyinaa no, na wɔresɛe wɔn nneɛma. Wɔsɛe wɔn kuro akɛseɛ, de aboɔ kataa wɔn nsase pa so, sisii asutire nyinaa, twitwaa nnua pa nyinaa. Ke-Haraset nkoa na ɛkaeɛ, na ɛno mpo wɔto hyɛɛ so. Ɛberɛ a Moabhene hunuu sɛ ɔredi nkoguo no, ɔdii n'akofoɔ 700 anim, miaa wɔn ho, pɛ sɛ wɔpem fa atamfoɔ no nsraban a ɛbɛ Edomhene no mu, nanso wantumi. Enti, ɔfa ne babarima panin a anka ɛsɛ sɛ ɔdi n'adeɛ sɛ ɔhene no, de no bɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ afasuo no ho. Yei nti, abufuo kɛseɛ baa Israel so, na wɔsane wɔn akyi kɔɔ wɔn ankasa asase so. Ahemfo nwoma a ɛtɔ so 29. Ɛda bi, Elisa mfɛfoɔ adiyifoɔ no mu baako kunafoɔ baa ne nkyɛn, bɛsu kyerɛɛ no sɛ, me kunu a na ɔsom wo no awu, na monim sɛdeɛ na ɔsuro Awurade. Nanso seesei, obi a mede no ka aba, rehunahuna sɛ ɔbɛfa me mmammarima baanu sɛ nkoa. Elisa bisaa no sɛ, ɛdeɛn na mɛtumi ayɛ de aboa wo? Kyerɛ me nneɛma a wowɔ wɔ fie. Ɔbuaa sɛ, menni hwee sɛ ngo ahina baako. Elisa ka kyerɛ no sɛ, kɔfam nhina dodoɔ biara a wobɛnya firi wo namfonom ne wo mfɛfoɔ nkyɛn. Afei, fa wo mmammarima no kɔ wo fie, na to ɛpono mu. Hwɛ ngo no firi w'ahina no mu, gugu nhina no mu, deɛ ɛbɛyɛ ma biara, yi si nkyɛn. Enti ɔyɛɛ saa. Ne mmammarima no de nhina bebree brɛ no, ma ɔhyehyɛɛ no mama. Ankyɛre na emu biara yɛɛ ma tɛn. Ɔka kyerɛɛ ne mmammarima no mu baako sɛ, brɛ me ahina foforɔ. Ɔka kyerɛɛ no sɛ, ebi nni hɔ bio, na afei, ngo no a wɔrehwie no ɛsan. Ɛberɛ a ɔka asɛm a ɛsi no kyerɛɛ Onyankopɔn nipa no, ɔka kyerɛɛ no sɛ, afei, tɔn ngo no na fatua waka, na sika no bi bɛka ama wode ahwɛ wo ho ne wo mmammarima no. Elisa ne ɔbaa a ɔfiri Sunem no. Ɛda koro bi, Elisa kɔɔ Sunem kurom, na ɔbaa ɔdefoɔ bi te kuro no mu. Ɔtoo nsa frɛɛ Elisa sɛ ɔmmɛdidi. Ɛfiri saa ɛberɛ no, ɛberɛ biara a ɔbɛtwam hɔ no, ɔfa hɔ kɔdidi. Ɔka kyerɛ ne kunu sɛ, megye di sɛ saa ɔbarima yi a ɔtaa ba ha yi yɛ Onyankopɔn onipa kronkron. Ma yɛnsiesie ɛdan bi ma no wɔ ɛsoro hɔ, na yɛmfa mpa, ɛpono, akonnwa ne kanea nsi mu mma no. Na ɛberɛ biara a ɔbɛba ha no, wɔnya baabi asoɛ. Ɛda bi, Elisa san baa Sunem. Ɔkɔɔ ne soro dan no mu kɔsoɛɛ. Ɔka kyerɛ ne somfo Gehazi sɛ, ka kyerɛ ɔbaa no sɛ, mepɛ sɛ meka asɛm bi kyerɛ no. Ɔbaa no baeɛ no, Elisa ka kyerɛ Gehazi sɛ, ka kyerɛ no sɛ, yɛn ani asɔ ne som pa a wasom yɛn no, na bisa no deɛ yɛn nso yɛbɛtumi ayɛ ama no. Ɔpɛ sɛ medi ne ho adanseɛ kyerɛ ɔhene anaa asraafoɔ sahene no. Ɔbuaa sɛ, daabi, ɛfiri sɛ, m'abusuafoɔ hwɛ me yie. Akyiri, Elisa bisaa Gehazi sɛ, ɛdeɛn na wogye di sɛ yɛbɛtumi ayɛ ama no? Ɔto maa no sɛ, ɔnni babarima na ne kunu nso abɔ akɔkora. Elisa ka kyerɛ no sɛ, frɛ no brɛ bio. Ɔbaa no baeɛ no, Elisa ka kyerɛ no wɔ ɛpono no ano sɛ, afe sɛsɛɛ saa ɛberɛ yi ara mu,
na ɔbarima da wo serɛ so. Ɔteɛ mu sɛ, dabi me wura, mesrɛ wo, ntwa me nkontompo saa, ao Onyankopɔn nipa. Na ampa ara, ɛberɛ tiawa bi akyi, ɔbaa no nyinsɛneeɛ. Na afe saa ɛberɛ no ara, ɔwɔ ɔbabarima sɛdeɛ Elisa kae no pɛpɛɛpɛ. Na ne ba no nyiniiɛ no, dabi, ɔkɔsraa n'agya a na ɔne n'apaafoɔ reyɛ adwuma. Prɛko pɛ, ɔkaa sɛ, meti pae me. N'agya ka kyerɛɛ n'apaafoɔ no mu baako sɛ, fa no kɔ efie kɔma ne maame. Ɔpaani no de no kɔɔ efie. Ne maame gye ne too ne serɛ so. Nanso ɛduruu owigyinaeɛ mu no, ɔwuiɛ. Ɔpagyaa no de no kɔtoo Onyankopɔn onipa no mpa so. Ɔtoo ɛpono no mu gyaa no hɔ ɔkɔeɛ. Ɔsomaa abɔfoɔ kɔbɔɔ ne kunu amanneɛ sɛ, soma apaafoɔ no baako na ɔmfa afunumu mmra, sɛdeɛ mɛtumi akɔduru Onyankopɔn onipa no hɔ ntɛm asane aba. Obisaa sɛ, adɛn nti na wopɛ sɛ wokɔ ɛnnɛ yi ara? Ɛnyɛ ɔbosome foforɔ afahyɛ, na ɛnyɛ homeda nso. Nanso ɔkaa sɛ, ɛwɔ mu saa. Enti ɔhyehyɛɛ afunumu no, ka kyerɛɛ ɔpaani no sɛ, ka wo ho. Ɛnyɛ me nti na wobɛto wo bo ase, na mmom, kɔ ara, gye sɛ maka sɛ to wo bo ase. Ɔrebɛduru Onyankopɔn onipa no nkyɛn wɔ bepɔ Karmel so no, Elisa hunu no wɔ akyirikyiri. Ɔka kyerɛɛ Gehazi sɛ, hwɛ, ɔbaa a ɔfiri Sunem no reba. Tu mmirika kɔhyia no, na busa ne sɛ, wo ne wo kunu ne wo ba no ho yɛ anaa? Ɔbaa no buaa Gehazi sɛ, yɛn nyinaa ho yɛ. Nanso ɔbaa Onyankopɔn onipa no nkyɛn wɔ bepɔ no so no, ɔhwɛ ne nan ase sɔɔ n'anammɔn mu. Gehazi som no, nanso Onyankopɔn onipa no kaa sɛ, gyaa no, biribi reteetee no, na Awurade nso nkyerɛɛ me dekodeɛ no. Na ɔbaa no kaa sɛ, wo ara me wura, wo na wokaa sɛ menya ɔbabarima. Na manka nkyerɛ wo sɛ, ɛma memfa m'ani nto wo so. Na Elisa ka kyerɛ Gehazi sɛ, boa wo ho, na mensoma wo, fa me poma no na kɔ. Nkasa obiara ho wɔ ɛkwan so. Kɔ na fa poma no kɔto abɔfra no anim. Na abarimaa no maame kaa sɛ, mmerɛ dodoɔ a Awurade te ase, na wo nso wote ase yi, merenkɔ efie gye sɛ woka me ho. Enti Elisa sane ne no kɔeɛ. Gehazi yɛɛ ntɛm dii kan, de poma no kɔtoo abɔfra no anim, nanso biribiara ansi. Nkwa ho nsɛnkyerɛnne biara amma. Ɔsane n'akyi kɔhyiaa Elisa, bɔ no amanneɛ sɛ, abɔfra no nyanee. Ɛberɛ a Elisa duruu hɔ no, ampa na abɔfra no awu da odiyifoɔ no mpa so. Ɔno nko kɔɔ hɔ, too ne ho pono mu bɔɔ Awurade mpaeɛ. Afei ɔbutuu abɔfra no so, de n'ano tuaa abɔfra no ano, de n'ani fam abɔfra no ani, de ne nsa sosɔɔ abɔfra no nsa. Afei, abɔfra no ho hyɛ aseɛ yɛɛ hyibio. Elisa sɔree, de akɔneaba wɔ ɛdan no mu kakra. Afei, ɔdaa abɔfra no so bio. Saa ɛberɛ yi, abɔfra no nwansii mprɛnso na ɔte n'ani. Afei, Elisa somaa Gehazi sɛ, frɛ abɔfra no na ɛbra. Ne maame no baeɛ no, Elisa ka kyerɛ no sɛ, wo ba no nie, fa no kɔ. Ɔfiri ahodwiri mu hwee ne nan ase, daa no ase. Afei, ɔfaa ne ba no, de no san kɔɔ fam. Elisa san kɔɔ Gilgal, nanso na ɛkɔm asi asase no so. Ɛda bi a adiyifoɔ kuo tete n'anim no, ɔka kyerɛ ne somfoɔ sɛ, fa ɛsɛn kɛseɛ bi si ogya so, na yɛ abɔmu ma saa mmarima yi. Wɔn mu baako kɔɔ wiram sɛ ɔrekɔpɛ atɔsodeɛ, na ɔnyaa ɛfrɛ bɔtɔ ma ɔde baeɛ. Ɔtwitwa de guu ɛsɛn no mu a na ɔnnim sɛ awuduro wɔ mu. Na wɔdii kakra pɛ, wɔteateam sɛ, Onyankopɔn nipa, awuduro wɔ abɔmu no mu, ɛno nti wɔanni bio. Elisa kaa sɛ, mommrɛ me asikyiresiam kakra. Ɔde guu ɛsɛn no mu kaa sɛ, afei, ayɛyie enti, monkɔdi, na anha wɔn bio. Ɛda bi, ɔbarima bi a ɔyɛ Baal Salisani brɛ Onyankopɔn onipa no atokoɔ foforɔ bɔtɔma ne brodo mua 20. Elisa kaa sɛ, fama adiyifoɔ kuo no na wɔnni. Ɔsomfoɔ no tiam sɛ, wo sesɛn, kakra yi na memfa mma onipa ɔha yi anaa? Nanso Elisa tii mu sɛ, fama adiyifoɔ kuo no na wɔnni, na Awurade ka sɛ, obiara bɛdi amee na ebi mpo bɛka akyire. Na ampa ara, obiara didi mee ma ebi mpo kae, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ ho ɛbɔ no. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2, Tinum. Na Aramhene bu Naaman a ɔyɛ akodɔm sahene no yie, ɛfiri sɛ, ɛnam ne so na Awurade maa Aram di nkonim akɛseɛ bebree. Ɛwom sɛ na Naaman yɛ ɔkofoɔ kɛseɛ deɛ, nanso na ɔyare kwata. Afei, na Aram akofoɔ adi Israel asase so, na abaawa ketewa bi ka wɔn ho a wɔkyeree wɔn nnommum no ho. Wɔde saa abaawa no maa Naaman yere sɛ n'abaawa. Ɛda bi, abaawa no ka kyerɛ n'awuraa sɛ, sɛ me wura kɔhunu odiyifoɔ no wɔ Samaria, anka mepɛ, anka ɔbɛsa no yadeɛ ama kwata no afiri ne honam ani. Enti Naaman kaa asɛm a abaawa a ɔfiri Israel no ka kyerɛɛ no kyerɛɛ ɔhene.
Ɔhene ka kyerɛ no sɛ, kɔ na kɔsra odiyifoɔ no. Mɛtwerɛ krataa aka wo ho na wode akɔma Israelhene. Enti Naaman hyɛɛ n'akwantuo no ase. Ɔfaa dwetɛ akyɛdeɛ kilogram 340, sikakɔkɔɔ kilogram 79 ne ntadeɛ mmɔho 2. Krataa a ɔde rekɔma Israelhene no mu asɛm ne sɛ, menam krataa yi so reda me somfoɔ Naaman adi akyerɛ wo. Mepɛ sɛ wosane yadeɛ ma ne kwata no firi ne honam ani. Ɛberɛ a Israelhene kenkan krataa no, ɔde ahometie sunsuan n'atadeɛ mu kaa sɛ, saa ɔbarima yi asoma ɔkɔtani aba me nkyɛn sɛ mensa no yadeɛ. Meyɛ Onyankopɔn a metumi kum sane ma nkwa. Ɔpɛ ɛkwan bi afa so anya nnyinasoɔ bi na wabɛto ahyɛ yɛn so bio. Ɛberɛ a Elisa Onyankopɔn nipa te ɔhene no nsɛnkaeɛ no, ɔtoo nkra kɔmaa no sɛ, adɛn nti na wosunsuan wo ntadeɛ mu saa? Soma Naaman na ɔmbra me nkyɛn na ɔbɛhunu sɛ odiyifoɔ papa bi wɔ Israel. Enti Naaman faa n'apɔnkɔ ne ne nteaseɛnam kɔtwɛn wɔ Elisa fie ɛpono ano. Na Elisa somaa abɔfoɔ kɔka kyerɛɛ no sɛ, kɔhohoro wo ho mprɛnso wɔ Asubɔnten Yordan mu, na wo honam bɛba mu ama wo kwata no akɔ. Na Naaman bo fui na ɔsii ɛkwan so. Ɔkaa sɛ, na menim sɛ deɛ ɛbɛyɛ biara no, ɔbɛba abɛhyia me, na menim sɛ ebia ɔde ne nsa bɛfa kwata no so na wabɔ Awurade a ɔyɛ ne Onyankopɔn no din nam so asam yadeɛ. Nsubɔntene Abana ne Papa a ɛwɔ Damasko nsene nsubɔntene a ɛwɔ Israel nyinaa. Adɛn nti na menkɔhohoro me ho ɛwɔ mu na menya ayaresa? Enti Naaman dane ne ho de abufuo sii mu. Nanso ne mpanimfoɔ bɔɔ mmɔden kasa kyerɛ no sɛ, owura, sɛ odiyifoɔ no kaa sɛ yɛ adwuma kɛseɛ bi a anka wɔrennya anaa? Ɛno nti tie asɛm a waka sɛ kɔworo wo ho kɛkɛ, na wo ho bɛtɔ wo no, na di so. Enti Naaman kɔɔ Asubɔnten Yordan mu kɔdɔɔ asukɔ mprɛnson sɛdeɛ Onyankopɔn nipa no hyɛ ne sɛ ɔnyɛ no. Ne honam ani da hɔ te sɛ abɔfra ma ne kwata no nyinaa kɔe. Naaman ne ne dɔm no san kɔe kɔhwehwɛ Onyankopɔn nipa no akyiri kwan. Wɔkɔgyinaa n'anim ma Naaman ka sɛ, afei na mahunu sɛ Onyankopɔn nni wiase ha baabiara sɛ Israel nko ara. Afei mesrɛ wo sɛ gye m'akyɛdeɛ yi. Nanso Elisa buaa sɛ, mmerɛ dodoɔ a Awurade a mesom no ati ase yi, merennye akyɛdeɛ biara. Ɛwom sɛ Naaman hyɛ no biara sɛ ɔnye akyɛdeɛ no, nanso Elisa anyɛ. Afei Naaman kaa sɛ, ɛyɛ, ɛnneɛ ma me kwan na memfa ɛha dɔteɛ atifi 2 nsoa me funu mu pɔnkɔ 2, na memfa nka me ho nkɔ me kurom. Ɛfiri ɛnnɛ Awurade akyi no, meremmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ anaa afɔdeɛ biara mma onyame bi bio. Na mesrɛ sɛ Awurade mfa saa bɔne yi nkyɛ me. Sɛ me wura ɔhene rekɔ Rimon abosomfie akɔsom, na mesusɔ ne mu a, me nso mɛkoto enti Awurade mfa nkyɛ me. Elisa kaa sɛ, kɔ asomdwie mu. Enti Naaman sane sii ɛkwan so. Nanso Elisa ɔsomfoɔ Gehazi ka wɔ ne tirim sɛ, anka ɛsɛ sɛ me wura ma Aramni yi kɔ a wanyɛ akyɛdeɛ yi. Mmerɛ dodoɔ a Awurade te ase yi, mɛti no na makɔgye biribi ɛfiri ne nkyɛn. Enti Gehazi tii no. Ɛberɛ a Naaman hunuu no sɛ ɔde mmirika reba ne so no, ɔsi firi ne teaseɛnam mu kɔhyia no. Naaman busaa no sɛ, wobaa no asomdwie mu anaa? Gehazi buaa sɛ, ane, nanso me wura asoma me sɛ memmɛnka nkyerɛ wo sɛ mmabunu baanu bi a wɔyɛ adiyifoɔ a wɔfiri Efraim kuro a ɛda bepɔ no so mu abɛduru sisiara. Ɔsɛ ɔpɛ dwetɛ kilogram 34 ne ntadeɛ nsakyerɛmu 2 de ama wɔn. Naaman ka sɛ, ɛnyɛ asɛm a ɛyɛ den. Gye dwetɛ kilogram 34 yi. Ɔmaa no ntadeɛ nsakyerɛmu 2, kyekyere sika no wɔ nkotokuo 2 mu, yi asomfoɔ baanu soa akyɛdeɛ no maa Gehazi. Nanso wɔduruu bepɔ no so no, Gehazi gye akyɛdeɛ no firi asomfoɔ no nkyɛn ma wɔsane wɔn akyi kɔe. Afei ɔde akyɛdeɛ no kɔsie efie no mu. Ɛberɛ a ɔkɔɔ ne wura Elisa nkyɛn no, obisaa no sɛ, Gehazi, wokɔɔ he? Ɔbuaa sɛ, menkɔɔ baabiara. Nanso Elisa bisaa no sɛ, woanhunu sɛ ɛberɛ a Naaman si firi ne nteaseɛnam bɛhyia wo no, na mewɔ hɔ honhom mu. Saa ɛberɛ yi na ɛsɛ sɛ wogye sika ne ntadeɛ ne ngudua mfuo ne bobe mfuo ne nnwan ne anantwie ne asomfoɔ. Deɛ woayɛ enti, wo ne wo mma ne wo mama bɛyare Naaman kwata no bi afebɔɔ. Ɛberɛ a Gehazi firi dan no mu no, na kwata ayɛ no a na ne ho ahwaeɛ sɛ sukyerɛma. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 Abonietire a ɛtɛ nsuo ani. Ɛda bi adiyifoɔ kuo baa Elisa nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ, sɛdeɛ wara wohunu no, baabi a ɛne wo hyia ha yi esua. Ma yɛnkɔ Asubɔnten Yordan ho a nnua bebree wɔ hɔ. Ɛhɔ deɛ, yɛbɛtumi asi ɛdan foforɔ ahyia mu wɔ hɔ. Ɔka kyerɛ wɔn sɛ, ɛyɛ monkɔyɛ. Obi kaa n'adwene sɛ, mesrɛ wo, bɛka yɛn ho na yɛnkɔ. Ɔkaa sɛ, mate, yɛbɛkɔ.
Ɛberɛ a wɔduru Yordan no ho no, wɔhyɛ aseɛ buu nnua. Nanso wɔn mu baako bu dua no, na bɔɔ nnua hɔn tɔɔ nsuo no mu. Ɔteam sɛ, me wura, ɛyɛ abonnua a mekɔsrɛɛ. Onyankopɔn nipa no bisaa sɛ, ɛhefa na ɛtɔeɛ? Ɔkyerɛɛ Elisa baabi ko no. Elisa twaa poma na ɔto twene nsuo no mu. Ɛhɔ ara na abonnua tire no pagyaa ne ho bɛtɛɛ nsuo no ani. Elisa ka kyerɛ no sɛ, ma so yi, na abarimaa no tene ne nsa yiiɛ. Elisa nsa ka Aramfoɔ no. Ɛberɛ a Aramhene ne Israel redi akono, ɔne ne mpanimfoɔ tu agyina kaa sɛ, yɛbɛboaboa yɛn akodɔm ano wɔ ha anaa ɛha. Ntɛm pa ara, Onyankopɔn onipa Elisa bɔɔ Israelhene kɔkɔ sɛ, ntwe mmɛn beaeɛ hɔ, ɛfiri sɛ, Aramfoɔ no reyɛ nhyehyɛeɛ aboaboa wɔn akodɔm ano wɔ hɔ. Enti Israelhene hwɛɛ beaeɛ a Onyankopɔn nipa kyerɛɛ no no. Elisa kɔ so bɔɔ ɔhene no kɔkɔ mpɛn pii, na ɛmaa n'ani daa fam wɔ mmeaeɛ a ɛtete saa no ho. Aramhene werɛ hoo asɛm yi ho. Ɔfrɛ ne mpanimfoɔ bisaa wɔn sɛ, mo mu hwan na ɔyɛ ɔfatwafoɔ no? Hwan na ɔka me nhyehyɛeɛ a mayɛ kyerɛ Israelhene? Mpanimfoɔ no mu baako buaa sɛ, me wura, ɛnyɛ yɛn. Elisa a ɔyɛ odiyifoɔ wɔ Israel no na ɔka wo kokoamsɛm kyerɛ Israelhene. Ɔhene no hyɛ sɛ, monkɔhwehwɛ baabi a Elisa wɔ, na yɛbɛsoma akodɔm ama wakɔkye no. Na nkra baa sɛ Elisa wɔ Dotan. Enti anadwo bi, Aramhene somaa akodɔm bebree ne wɔn nteaseɛnam ne wɔn apɔnkɔ kɔtwaa kanko faa kuropɔn no ho. Ɛberɛ a Onyankopɔn nipa no somfoɔ sɔre ahemadakye no sii afikyire no, na akodɔm, apɔnkɔ ne nteaseɛnam atwa ho ahyia. Ɔteam kyerɛɛ Elisa sɛ, me wura, ɛdeɛ ne yɛnyɛ? Elisa ka kyerɛ no sɛ, nsuro, na yɛwɔ ɛdɔm ɛsene wɔn. Afei Elisa bɔ mpaeɛ sɛ, Awurade, bue n'ani na ma ɔnhunu adeɛ. Awurade bue ne somfoɔ ani, na ɔpagyaa n'ani no, ɔhunu sɛ Elisa nkyɛn mu a ɛkyerɛ bepɔ no, ogya apɔnkɔ ne nteaseɛnam na ayɛ hɔ ma. Ɛberɛ a Aramfoɔ asraadɔm bɔ puaa wɔn no, Elisa bɔ mpaeɛ sɛ, Awurade, mesrɛ wo, ma wɔn ani mfirafira. Na Awurade yɛɛ deɛ Elisa bisaeɛ no. Na Elisa firi adi, kɔka kyerɛ wɔn sɛ, moafa ɛkwan bɔne so aba. Ɛnyɛ kuro a morehwehwɛ no ni. Monni m'akyi, na mede mo bɛkɔ onipa a morehwehwɛ no no nkyɛn. Na ɔdii wɔn anim kɔduruu Samaria. Na ɔduruu Samaria pɛ, Elisa bɔ mpaeɛ sɛ, Awurade, afei bue wɔn ani na ma wɔnhunu adeɛ. Na Awurade yɛɛ, na wɔhunu sɛ wɔwɔ Samaria. Ɛberɛ a Israelhene hunuu wɔn no, ɔteam bisaa Elisa sɛ, M'agya, menkunkum wɔn anaa? Elisa buaa ne sɛ, Dabi, ɛsɛ sɛ yɛkunkum ɔko mu nnommumfoɔ anaa? Ma wɔn aduane ne nsuo, na ma wɔn nsan kɔ wɔn wura nkyɛn wɔ wɔn kurom. Enti ɔhene no too wɔn pono kɛseɛ, ma wɔsane kɔɔ wɔn hene nkyɛn wɔ wɔn kurom. Ɛno akyi, Aramfoɔ ntohyɛsofoɔ no twe wɔn ho firi Israel asase no ho koraa. Ben-Hadad tua Samaria ano. Akyire no, Aramhene Ben-Hadad boaboa n'akodɔm nyinaa ano, de wɔn kɔtuaa Samaria. Ɛbaa saa no, ɛkɔm kɛseɛ baa kuro no mu. Ɛyɛɛ kakra no, na wɔtɔn afunumu ti dwetɛ kilogram baako, ɛna wɔtɔn aborɔnoma bi ne kuruwa ma dwetɛ gram 28. Ɛda bi a Israelhene nam kuro no afasuo no ho no, ɔbaa bi kɔɔ ne nkyɛn kɔsrɛ no sɛ, me wura ɔhene, mesrɛ wo boa me. Ɔboaa no sɛ, sɛ Awurade ammoa wo a, ɛdeɛ na mɛtumi ayɛ? Menni aduane anaa nsa a mede bɛma wo. Ɔhene no bisaa no sɛ, ɛdeɛn asɛm? Ɔboaa sɛ, saa ɔbaa yi kaa sɛ, yɛnwe me babarima da bi, na adeɛ kye a, yɛawe ɔno nso ne deɛ. Enti yɛnoa me babarima wee. Afei adeɛ kyeɛ no, meka kyerɛ no sɛ, kum wo babarima no ma yɛnwe. Nanso na ɔde no akɔsie. Na ɔhene no tee saa asɛm yi, ɔde anibianasoɔ sunsuan ne ntadeɛ mu. Na ɔhene no nam ɔfasuo no ho no, nnipa no hunu sɛ ɔhyɛ ayitadeɛ wɔ n'ase. Ɔhene no kantam sɛ ɛnɛ mankum Safat babarima Elisa, Onyankopɔn nkume. Elisa te ne fie a na ɔne Israel mpanimfoɔ reyɛ nhyiamu, na ɔhene somaa abɔfoɔ kɔfrɛ no. Nanso, ansa na abɔfoɔ no rebɛduru no, Elisa ka kyerɛ mpanimfoɔ no sɛ, owudifoɔ asoma ɔbabarima bi sɛ ɔmmɛkum me. Sɛ ɔduru ha a, to ɛpono no mu na ɔnka akyire. Na ɛrenkyɛ ne wura no bɛdi n'akyi aba. Elisa gu so rekasa no, ɔbɔfoɔ no baeɛ. Na ɔhene no kaa sɛ, ɛyɛ Awurade na ɔde saa ɔhaw yi abrɛ yɛn. Adɛn nti na ɛsɛ sɛ mekɔ so twɛn Awurade?